Hour of Zion, Hour of Zion, Hour of Zion. Pillar of Zion Church International, the Hour of Zion, Ebreo, OFM 107.7. Benade Biara, Anajo, Dumiunu Aba Pao, the Copimson online, Ebebo. Ye Jinema Bompaye, all night Kessia, the Fia Danso, Area, no Mionu, Apemu Copim, Nomi and Sabrenos, Yebesan Swiss Yadin Radiasem. I was home for Odij Media, which Yame, Aya or Sofo, Emos Asantia, or your Pillar of Zion, or Boase branch, Sofo, or no Nebetinum, Adia Radiasem, the Abreo, Tieno, Abrebiana, Minimso be Inshra, away Yesudim, when Yamishra. Amen. I am Mumbai. Yes, so deep as sending when you are done, Belema, send a day in so be acquainted to see the Amaba, Yameo Concron, for no cast of few Kenkai. Whilst I may say, or he not come down some sutine. The jet tea for Kuma, when I junior as well, I don't say, follow no moon, a boy, more as him to me, Munta, away Yesudim. Amen. Amen. Rich Yamishra, Amen, so far, Unchaoka. Amen. Well, the master soon Yamishra, now should the same thing, salary. Ogia Jody. Yet there is was it. Sir, one my own day, I am quite as with Yassi, and open on me bomb pie as some catcher and say, yeah, Raddy. Yet I was it. Sir, oh, my home for no. Now, pa by away who say, I saw dang. You know, move a pay at us to cry. Then as a mere day brown, Miss Ross, baby Tina. Now it my minim say a Raddy, Bema one am so and young quan when you are G and home am our crack. And then here share soft set and names of Barbara's Ryan so when Timmy drew her. Tibia next week or Beba. Timis Rao, a bridge for Nina, your chamo, your listeners Nina, Yamisam. Eja, ye dim Komoka cra about John the Baptist. John the Baptist by Obekan Simbi. Na Sassam non and ne. We best say Tifunina, your Shannon, so it drew we are say, dear Ayana, many a brenam so. If you say you're shady free. A coin so ba, the shady ever 2 years we the share nipa unimura did ye betona na miraho. Ye casafa the wrath of God. A radio bufu. Obiweka say a bufu said say a bonny na didn't in a radini bufu. Sa word you be a timmy be never repeated say a rade. Yaw adibia own timmy the own timmy yen say. Never say that ye ni bibi wo wi ase Awurade ntimi nye Awurade tumi ade nyina eye e ma ne boroso e woni tumi ni na ho ade mu nti se Awurade ade wi onya na nkere se ontimi nye Awurade tumi ade nyina aye tina ya kasa fa Awurade abufuo ho the wrath of God. Na John the Baptist e baaye no wona be bo ekwan obebo dawuro eyi Yesu epieye. Na John ebaye no obasu. John kan Nyankopon asem oyi aten okanimu etufo de twato okra o kire nipa nyina Kristo nkyɛn de ekwan se enye onu nti ena obaye na emum Kristo nti ena obaye. John bebo Yesu awo hu dawuro. What I say John be yi Yesu ekire kwasempa bayani a ye di John achi Yesu usoli ya chini diye. Yede ye bo Kristo maya obeba mienu ho diye dawuru. Yes. John be bo ne ba oba kane. No abeye nipa. No wayi na kire ehu dawuru. What I say? Yeah. Ena ye ne a ye toso mienu no so. Yeso ye bo ne maya obesa ba mienu abebu atan ehu dawuru. Ye ye dwuma no no. That's our mission. Na ene anopai. Die ntini ya kase Awurade ewo abufuo. Ya besha say from the book of Genesis. Na ya bobon nsem bi so ansa na ya ba asema ye kan so eja Genesis chapter 49. Me ka asem bi a kire Jacob ewo mama akoma akudumi ensa na ba akoye oba ye fe ne Dinah. Dinah ina oye virgin. Na wakoto mema edumi enu ntem. Emema nua ba ono nko ana ye ba akopɛ ana omuni aba ba akopɛ yi krobia ye from sekemfo edede ababa we ne kodai se yamfa ne se orepu no se oto ne bwa se ndipoti se de osofo bi akoye bi ho asema bai wone nada na time wone ne dai na ne nuanom
ni nua mema because no yo baba ko pe ni nua mema mo ye mako 12 dumienu timrante ne te se omuni aba no Sekem ni abrante bi ache na bre na se no Bible say eye Reuben Simon Gad enuanom mpanimfo no eye omuja ana omu sole ko okro ni masem ko ka kire okro ni mfo ni se ye pese ye ne mu eko negotiation ye nua ba no se mo be wane ne dia ye Israel fo ye nyemo mronto ye twatia enti mo ye koteboto ye ntimi mfa ye nua ba ne ma mo ware enti se de nua ba ne be mo ma ware dia age se mu twa mo be ma krama ye wo oba o timi firi akokuma se ne boriga nam oba na opaninti Sekemfo ne te ase twitwa o mu be ma mpanimfo a manyini oba nti afi no mu twa o mu dia emu ahemfo to mu twa o mu dia no na edi 3 days na ekuru edane ekuru pacha eye ekuru because o manyini ana Reuben Simon Judah ne Gad ekoto se o mu so no kum wo no enti timer opapa be wu no o blessing kra ne nyina ajatie Genesis chapter 49 asema papa ne kan but Genesis chapter 49 verse 1 wasi na yakọ friend ne ma say mo maboa mo ano na menkam de be yemo papa ni be wu no ana o hye nkom bi ato ne ma no so yes enti wo ka ne ma ebeba na tie nsama o ka wasi menkam de be yemo na edi akire mu no ena edi akire mi wu akire de ebeba ya na me ka kire mo ya fa buma mu nhye na mu ntie afa mu nhye na mu ntie nsama me be ka mu ntie moja Israel mu ntie moja Israel Rubi mabakan ne wo Rubi wo ya mabakan ma ho oden ne me mani yesi free ma ho oden ene me mani ye asifiri ene ho oburo so ani die mu anka oburo so because no aye panyini yes ana Israel mu biblical ye die ejade kwasem enti ona ye ne papa nsia na mu nti oburo so wa ni die mu ko tumi mu uhim sensuo enti wo kan ne be free wonsa enti wo kan ne be free wonsa efiri sa ofuru waja na ye one enum na ogu hu fin eno na ugu hu fin mempa na ofuru ye Simon ne Lewi anuanom Simon ane Lewi so ye anuanom won kranta ye ne de akode ene den akode mekra enko na gina mu magina mu da menum nyam ko fa wona asafo mu efrise wona bufuo mu na wokum ni sayase mame wade ai wona bufuo mu ana okum nipa aja mame musa say why so we should that word empanimfo se bibia nkoka papa enye de enye krede enti enye mofo ne fiti ya ana nkokum Sekemfo yes BBC ana she wo mu de abufuo yeah me boboso ba me pesa me kanya nkopon asoma kirewa me lay foundation ma na hu ba bia me di fire eni ba bia me di ba beduru enti ansa na mofo ni kodie wun eya abufuo ana Bible so kan me busam say abufuo ya homete yes what is it eni pa ni bufuo a na no homete kwasem sankrofo e wo de ma me ntwitwa nwa yanko the time of Babylon Nebuchadnezzar time Israel for conquest me for one starting French ko Daniel chapter 3 Daniel chapter 3 obeka asem bi wo obebo enipa miensa bidin na miwia mi di gina so akasa ache obi a wo tie mi na wiai na wo hu de enam kwan so ba eja Daniel chapter 3 no se ka se kan ni nyina ye be chenti memo akan verse 1 na bedru 2 na wa jump ko 13 okay enti kan wa ne bra kakra but obeso se merma ba asa wo jafun no mu ko wohin Nebukadnezar yosika honi ane tenten ya basafa diosia na Nebukadnezar eye de ba de honini ane tenten ya basafa diosia tatu a eso kasia pa adisi babe anase Babylon yes ana Nebukadnezar se wona wo na sin nyina ne amanya atwitwa ne ho acha te senka kumase ya otumfo ane enkura ebemben ha oboase bekwai enkura ben kumase huni nyina otumfo se wasi bosom kese wo kumase na himfie ho enti Asante region obia emra na sa bosom ne yanya dai yankotom eja to asoma me wose na ne tete ya basafa ensia odi si edua asase tab so se e wo Babylon asase so ko no hin Nebukadnezar soma se wonko siesia mantam ahemfo onko siesia onza ya wo ohene kese na mu ene sa wo bia ebuase hene akokare hene bekwai hene enti otumfo ma sa announcement ne se omunko fresa sapkins ni nyina mra hemfo na atwa
wo ho ahye ni nyina emra eja ko emako ma ne amradofo atemufo mpani ko insanafo emratwefo atemufo ene nsase no so atumfo nyina emra honin a wo Nebukadnezar disi ho no edwira. Yes, verse 13 ko ene Nebukadnezar edi abufuo ne anibra ka se sa kan kakra bi ko wanim kakra. Okay, sa obetima ko beja verse 9 kra na verse 9 na yente asem na esi ya na kakra. o se na obeka kire wo Nebukadnezar se wo hene nyankwada emi wo hene wo se emra se onipa biala a obete aben fu. Yes, na mi sorry wo se wa sede yi emra wo hene na sede yi emra se onipa biala obete erade hu nipa mo bo. amen. Awia ya wa asem ka kire o hene na ono ye nipa. Yes, ati saye no ayedi na di tumi no ono na timi asede yi emra na managina tu ne mra na wo hye no o hwehwe se enipa bia wo se na se be de ebedi so eja wo ti ase enti o hene na se mra se yenya bo abani mu papa nipa bia nkoto sa honi no. yes, o wie no wode ensese to ho se the one who refuse nipa bi obena dwen se honi no onkoto no wasasi fon no a wasomuja Jesus said obebu nanum asam so no saa fon no mu no obedai obekọ. yes, onse men kasa nu bebe mo hu de me pesa me wasamra to ho se wa bebu so no fon no ni mu ne yesese amanta ho na obedai obekọ. eja to aso wo se wo hene wo semra se wo hene wo watimi asemra se onipa biala obete aben nipa bi obete se ya bo se omu friend se azurija aben no mu beto se ye bo no sankuo no sampubuka sampubuka no sankuo benta atenteben no sankuo hudo nyina agege no ko wonhwe asensole sika honi no aboa wase wanya dai onhwe ase sole sika ayo no mu kan so wase mu nkoto anya koto keke o ukwa ho da form flat what's ya ben papa Nebukadnezar ben aduru so bia nkoto ni honi no na wo da form tim wo no yere no ma abusu apanyini obia a form flat akwa odisio obia tim ohene na asasa amra no eja to aso verse number say na de wanhwe ase ansole no na de wanhwe ase ansole me Nebukadnezar me honi no wode ne beto oja a ere dere franam no me de obeto de ebe oja me de obeto de ebe oja ente rade so sementie na me obabi wade mbeto ana ene yem to aso e wade obeto ojam. Yes, was Yudafo bi wo ho a wode won asisi baba he asase so afa Yudafo bi akodi nkwaso mu ho awo baba ekronim aye from Hanania. yes, what I say? Sankrofo no omu ye makomako fo ana omu emfiri baba ho enti baba nyame enyu omu nyame what I say? yes, baba abrabo nya no bi no omu bo ibi omu dia ne kura no nya no omu di omu andi. yes, kwasempa ha omu andi na nkantom sa makoto honi ana omu so akan emra nsam ne du na huni se enkoto honi biara nya dai ensore no. yes, Meboa, yeah, because the 10 commandments in the womb say do not worship idol. Exodus 20 verse 1. And so let go to na me fufuo bia. Enti Israel fo nim da dansa no mo ko babe. Yeah. Na so ababe duru a wo sa fe de o makoto nso de dia ihoni. Na se nanum asam ane ne mra no wa da wabuso. Enti wakai say ayo mo mra nsam so mo nyankopon aso mo say mo mo nkoto honi bia nsole no. Ha me say yo uko church ni esi woni say Jesus statue koto na oboa enkoto no enkoto bi da enya bebreka. Yes, oni bible eja to asoma me was say Yudafo bi wo ho a wode won asisi Babel asase mu nsemo ahwefo ko Shadrach Meshach na Abednego emelima yi mu emarima omu yedai omu oso mu yedai omu set me busa question Nebukadnezar na asemra ese samote na aben mu ase enhwe fo ma no se wa mu ase odo betu gem. yes, ene wose se nanum asem na waka no wa ni su a wonya dai odo betu gem dabi eja no to nchen wose wanya dai umu no ya enti sami Awurade samra ma me rich na samra ni me busuwa me bu Awurade na me mu Awurade
to aso ai wa Shadrach Meshach ne Abednego emelema yi mu emu ohene wan omu ne rich omu ka sa Nebukadnezar ya kwasea dabi omu ka so ya o abo man kasa omu ka sa ne tisu dabi omu ka sa na sonwa o man kasa edi ntro so omu mu no ne so man koto ne honi ni ntia you see yes Worship. to aso mame was it ohene they refuse to worship him Yeah, so. they refuse to what worship him entinya sa o ka sa Awurade ya aboa ne kwasea na che sa umu Awurade o those who refuse to worship him yes nabufu ba you don't respect him you don't regard him and so on the mount frama yes on the mo ahodene on the mo aduane obi da full air condition house mu so yakwa ya wasensene dampa so wo da dua so ade achen wo da mpatadam eno nsu to nya na enwunu gu so ade achen obi da well decorated house so okọ you don't respect God eja to aso was it ohene wanso wanyame wansum wanyame nteno na wanso le sika wo na wodi sie wansa so le sika ho na de asi wo no ana Nebukadnezar de abufuo ne anibre ka se waso de de yi abufuo first abufuo ana de anibre se mabom yenu so na akere mo de enti asakemfo ye kunwom ne sa na ya abufuo na aba yes de atoso mienu Nebukadnezar bu afu nyina ne sa na num asem o kan nipa ate so de yi atua Mobuso. Mumuno. enti ya hwe na abufuo no de ba no ko was it any anibre ka se won ko fa Shadrach Meshach ne Abednego emla ana ode melema yi ba ohene nim ko Nebukadnezar bia se won se Shadrach Meshach ne Abednego mo boapa ana mo nsu manyame mo boapa mo sada ana mo pese minyame ne mo besom nana na mo nso le sika wo na me de mesi wo na mo nso le misika ho nyini no afei die se mo asisie mo ho se bre a mo bete eben no oduroja senkuo sembuka senkuo benta tenteben ene senkuo wudo nyina agegye no mo behwe ase asole honi a mayo no a yes or no me busamo se manim na bia mo ahuti na mo ankoto na fe de me busamo se ya sa bobie mo bekoto ana sa mo nkoto question na se mo asole no a na se mo asole mi honi na don no lele mu no wode mo begu oja a refa na fo sa time na mu no me de mo bekwa yefa oja adarim yes na oja ben mo free mensam first one mami Nebukadnezar ansana ne bu befu ne ni pa bu nanum asam so yes etina na bu ofu efise ya kire se yemu no yeah eja muti asem ni ya kire se yemu no etina bu fuhia no asotwe wo hu se wode won betu die ejam Mate yanko Matthew chapter 3 munya bo 3 maye pa na mun follow asem na meka no me se kasa fa Awurade abufuo hu yes Matthew chapter 3 verse 1 eja yanko Matthew chapter 3 verse 1 si Yohane atemu na adwen saka ho asenka ko na enani mu no Yohane suboni ne ba be ka asem Yuda aseso se mo nsa kira mo adwene mo nsa kira mo de yi ma adwene efri se oso hini na ben na oyin de odifo yesa aka no wasem se when de odifo ase aka no wasem se obi ni tiam se so se obi ni tiam kira so se mo se Awurade kwa mo se Awurade kwa mo na tempo tere so na Yohane yifra Yomani ntoma so na sa aton ofrade yi Yomani ntoma na ngoma bo se bona se na de bia ni ntutu mani wura mu wo ene Jerusalem fo ne Judea fo enyina ne Yordan ho asase so fo nyina ekwo ne nkyɛn na oka won bone ma ne bo na asubonten Yordan ho oka won bone mo bo de asubonten Yordan ho verse 7 na ohunu Pharisee fo ne Sudik fo no bebre so oreba na asubon ho oba ne nkyɛn no wose won se obusa won se ewuritiama won o tira mo se munya ne fra bu fo eba no won tira mo se munjane de ai efra bu fo eba no ho na tira se rich abufo bi ya dai eba abufo ne firi hwan ho Onyankopɔn yahu Nebukadnezar abufuo yes Nipa diempo yahu Rubi abufuo yes what I say yeah by a bedroom John there was say abufuo bi ba sa abufuo ne firi hwan ho Onyankopɔn ho bra wutie me ana me kasa kyerɛw sɛ de oguo ne wotwa entwam yes na wiabɔ na ade ɛkye ensuo timi mu na agrada bubom na epesi na ohuro breba na yade aduane safam na timi fifi na sansam Awurade kan nyina ɛyɛ atwuma ne dia masa me ka kyerɛw sɛ there is a wrath of God eba nyame bufo bi ba abuboba baby am de kwasate nyina me pesa me ma wote ase ye abufo bi ba asa abufo no hwan mo so na eba bani paso the prayerful eba hwan mo so eno na me pesa me busa ho sam sa abufo no eba hwan mo so na eba me ji sam no wan
repeating biom verse 7 no osenda ohunu Farisifo ye kuo bi a ewo Israel ade so de kifo so ye kuo ewo Israel omumienu nyina obi anye ne yonko ni ebi mu je owu so de bi so nyini eto omumienu no omu nhia ba omumienu na aka bom aba subo no so mu so ba be pe subo apem kwaje ana jo obuso se afi de wonne sire mo se anyam na mo se munji Yesu ni afi de ye dan te se bia Ghana ye nim se asumni bi wo ho munji Yesu ni na ye preach ye kusie na afi de hu se o maji hwu no mu ba ana ye bu se won se afi de e de na mate Awurade abufuo aba di fo atrofo so number 1 what did I make up? Eba nyamanfo so kan so kan ho eba atrofo akonfo yes awudifo lesbianism gayism for ajayanko o de mamini quotation 1:1 na nya botan yanko Romans Romans chapter 2 1 verse 18 1:18 Romans chapter 1 verse number no nyankopɔ abufuo di free suru gu nipa a wɔde ade a entisi no kura kwan no obobo so was repeat biam Romans chapter 1 verse number 18 it was nyankopɔ abufuo etia bɔne nyankopɔ abufuo etia de bɔne kɔ na woyi nyankopɔ abufuo a adi free suru na woyi nyankopɔ abufuo adi free hefa asoro enipa a wɔde ade a entini si no kura kwan eba foma eba hwan mo so enipa a wɔde ade a entini si no kura kwan emusubo ne ade a entini nyina so ani ade a entini nyina so efrise nyankopɔ ho ade a wonim no dead pefe wo mu what is here yes yanko 2 Romans chapter 2 verse number 5 Romans chapter 2 verse 5 wɔso no wakoma den ne wakoma pirimu nti afa wakoma den ene wakoma pirimu nti oboabo abufuo ano Awurade boabo de bai abufuo oboabo de abufuo ano ade twɛn abufuo da no ne nyankopɔn atɛntene ne no adi ye da no ene nyankopɔn atɛntene ne adi ye da no hey Awurade abufuo da no wasada aboaboa no a waboaboa no ade twɛn da obebu atɛndeɛ tene yes Mame kan tell so obi aka tell say Awurade abufuo eba ne maso oboa the wrath of God enko Awurade maso eka ekwa abone fo so what did I make am enti se Nebukadnezar abufuo no wasese ne ma eda ho a yanso so Awurade abufuo da no wasese ne ma enipa befam yes me won sem bebra me be ka kire won pa masa sa woti awia we mu a papa no ha dey obeba no enough from na bufuo da no enough from anu den yankasa aja yanko yansan to aso me ko Revelation assembly ba o de ka Hebrews chapter 4 no ewie okay Hebrews chapter 4 verse number 2 or so 3 Hebrews chapter 3 verse 8 Hebrews chapter 3 verse number 8 3 verse 8 ko wo say mumpiri makoma se ahiye numu sorry no 33:7 wo say enti say de won konkon ka no ene samotimi ni mumpiri makoma makoma ko se ahiye numu no se ahiye numu sorry da no mu no sorry da ni mu ko ese so wo no de maja no jeje ma no wo ho no de maja no jeje de ma no wo ho no na wo so me hweye na so no wonya menuma mi hunu ye na so wonya menuma ni mu nya de enya hunu ye ko verse 10 sa won to so hu ye mehi enti sa won to so hu ye me de ahi na me ka say wo fom da wo na koma mu wo fom da wo hi wo na koma mu na so one day wo hunu ma akwan verse 11 said ya me kan ta mabufuo mu said ya me kan ta mo me de mabufuo mu me kan ta mo mabufuo mu sa ori nsane me hu me de me hu me mu da bra utie me wase na awie utie ne a empirim okuma yes se Nebukadnezar nya abufuo sa o se mra enipa busu nti owo abufuo de ba nipa so no de wona koto ntema sa Nebukadnezar de ne rode de ye no mane dane abo akora akoda nwule onu din kwasasam no onu se enti osankafo kan se 8558 wase so hu mobroni so sha na hu atemu ani dane ade owo soro no wo so che wo soro wo ye de wo hyew enti Nebukadnezar ya samra se sa meme se mon koto no man koto me buafu enti me do ba to dem no de oso che Nebukadnezar sole ende da to Nebukadnezar man dane abo akoda nwuram o mane dane aboa yes akoda nwuram at the same time
ma me ka se me che o de oda ne da ne amanaman no de akosa ye mu nyina no ye fa ne sai eyo nyakopon David oda da amanaman e de akosa ye mu ye fa ne sai yes Satan me wa yeah won se o ka che no se o tumi ba ye hwe de ye no onu so ne bufu ya na ne buwa mfu erode bufu no wo soro no yes odin kwasasam wo soro no papa ne bufu yi amu chan ko to mani si fo yanko Revelation Revelation chapter 12 verse 12 Revelation chapter 12 verse 12 I just start to free soro verse number 7 also okomba wo soro Revelation 12 start free 10 verse 10 was me tani kase bi wo soro kwa afa nkwaje ni tumi ni ahini afa nkwaje tumi ni ahini aye nyankopon dia na anwode aye Kristo ne dia na anwode aye Kristo ne dia efrise watu ye nuanuma no tofo na chene watu wan ye nuanuma no tofo ye nuanuma no tofo na chene ko ono na wototo ye nano nyankopon anim wona toto ye nano ewo nyankopon anim awiane anado na wonna wonam adwama no moja so ene wona danse asem so adi ne sunkunim ko na wona won kra de kosi owuo mu twasoma me ye ntimu osoro afemu timu afemu osoro ne mo amotitimu ahode ya omuni nako ammo defeat no enti wa fly free mama mo ntom yam calm down apple any asase munye de enu every sir watoma obonsam motamfo bonsam na sana ba mo nchen every motamfo bonsam na sana ba mo nchen mo every motamfo bonsam na sana ba mo nchen na waye de wa fa bufo kese wa fa de yi bufo kese wa fa ebufuo kese every sir wonim sane na won ye de 8 year di ntane buafu nyina ne say wodin kwasasam ana ne papa hye na pam no enti wa ba no ni bua de afu kwasem pa ana ne papa ni bufu yi ana wa pam no owie no ka cha ne say nam kwasasam wodin nti no amane hunu kuro bi no de ne kotum ahono better the rest of the life enti abranta ne ba na ni bua de afu yes ni buafu no de ba asase we so bra wo tie me ha arade bufu da bi wo ho eye serious anu den enafom me kan sam patro me nya nwie eja yanko sabra Revelation Revelation chapter 6 Revelation chapter 6 verse 12 Revelation chapter 6 verse 12 was sense kan ya besi 17 na otin so anu atoso nsia na no afi okasa fa series no ho okay otin so anu etoso ensia na no me hunu yi afi o se me huni na asase wo so kese asase ye dey wosoyi na owia da ne tum se nwi kotoku ana owia da ne tum ti se nwi di kotoku na osane da ne se moja afi osane da ne se moja na osonso ma hwehwe asase so te se osoro ma ahwehwe ase asase so te se brodoma ate se brodoma ma kese wo so enframa wo so no na tete na bagu na osoro yi ne ho koyi afi osoro we yi ne ho koyi ha rich so bi ka kira o say sa asase we ene osoro we ebetena ho ye ni ba bia akwa sa nipa no mamuni natemu bompa e ma no yes man ho nyo mobbo ne suma no kwasem pa was ne efla ha me say sa wo de unsua bible kra ade ba ko pa na me de kira o difference e kira asase we be firi ho bible say invitation erade bo so ne de asase yes owie no man suwansu nyina no boa e ekogu ba bi fa ko ne wo kase en fa ne se de epo me boa yes enti sa asase we etuwe ne ete so no de de sa asase we nso sa bible ne kasa bi a wo de sa ne nso e de ba de epo enti wo kasa wo se mi hu asoro foforo ani asase foforo na kane soro ani kane asase na nya de owie no bo de afi epo de eni obiem de wo de sa ne nso asase ne epo ana de wo kira mo hu sa asase we atwam ne se obo apuni di yes enti wo canadian sam kra se sadan apuba wi na ufu ai de mama that day no apuni wo biem yes ha sister bi nya die last week Ephraim was sofu alwade bie ne no hu se ewiase nyina eda alwade anim kete se bom ana wo hwe na oso wo hwe no na aje tantanta na dore moa because asase we emoja kaguo sikaduro sakawa akonfosam ayerefasam awudisam atrofo emojanom enti sa ne mani nyina amasa ase no adore moa ayetan wono de apimfo moja wo sin waduom de yasamena ade petumi toso wono ne mada epepon na se ade yensankyerane enti rode tuno ne hwafo ma kai ontimi nhwe enti ompesa asase wei ane apuna wo mu no oji afiri ho na o se oguso o hwa die na hu se awurade ne nsa tache
adena ya se bɔ ne de ne nim ɔde nsa sɔfo sei na ɛgya tom ne gya tom ɛti na Yesu wɔbɛbɔ mpa sɛ Awurade wɔn ade wɔn ma mi nyina makora wɔn na mekɔ mesrɛ sɛ wo wiase deɛ nanso yiwɔ mfiri wiase yiwɔ mfiri ɔbɔnefoɔ no ho yɛ de esie ti yɛne agye Awurade adi no yɛwɔ wiase nso yɛnyɛ de yɛmfiri wiase Awurade kreti kuro bi ɛwɔ wiase nim ayɛ fɛ na henie ma ɛne yɛhyɛm enti yɛn ɛnyɛ de wiase yɛ ɛne yɛyɛ bi ebi sɛ yɛnim yɛ papa enti nim sɛ na nabufoɔ yɛ de ateɛ aja to asoma me was verse 40 was na oso yi ne ho kwete afi oso yi ne ho kwete sɛ nwoma a wɔbobɔ na emipo ne supo nya tutu fi na emipo ne supo yɛ dɛ etutu na asase so ahemfo na asase so de ahemfo ni nipa kɛseɛ ani nipa kɛseɛ asafo hene ani asafo hene adefo ani adefo ani nkoa ani adeseɛ winta abotan ani me wɔso mu yɛ dɛ ɔmu hintai motan ne mipo so ayade ba ko penti no mu dwane o obɛbɔ de cross akyerɛ wo na ayade ba ko pɛ every say na ɔka kyerɛ emipo ne abotan ne sɛ ɔka kyerɛ emipo ne motan ne sɛ mo hwe yɛn so fɔ yɛn hunta mo dwa yɛn so every say adwama na bufo kɛseɛ na du Jesus na hwan no betimi agyina no asembi ara meka o adibi ara meye anka asasa mi bisa sebe ya Yesu fe asembiriba asembiribo onyaba ujina bia wo he asem kese bi riba wi asi obebobo asuru senku obenani asasi nyina senku onyaba ujina bia wo he akakra bi na Yesu abo baba mayakuma toyayem mesi akakra bi na papa na bo masa wase ahimfu edwane because of Yesu dia na bufuo ha mo amoni Yesu ni menkyerɛ masɛm bi wonim de ntia hɔ wa mo Nyankopɔn na wa mo Yesu ɔka ogwama what is the meaning when the lamp of God Jesus Christ when the be ogwama yekun Jesus Christ that's so you use the lamp obasini pe nyina ehunu sɛ Jesus wants am no waka yes kwasempa masa enya agro na yedio papa na fa obufu kase ye ebi so amani pa kwanya afedi wa breni boburuhunu ya pa ne chawache wa hwe from no hwe ne ma kwa wontimi enhwe yes enti papa na fa obufu kase ye na Bible say wode na taade na wode ba yem yede be ku no de bomojam wetu da ka honi sima miema mo aba 19 okay o say fi se na bufo da kese na ebi se na bufo da kese na ede aduru na hwan no beti agyina no na hwan question ba ko be no busae wo se hwan who why no betumi agina kwa Psalm 53 verse 1 se asem bi oka why no betumi agina no na bufuo da no Awurade bufuo da why ene betumi agina de ni pa betumi agina ne de o kan Nyankopɔn asem a don't take it yes Psalm 53 was so dwenche se na akoma mu se Nyankopɔn o jejentwie na se na akoma mu se awie aye pretty twankwasa asem mu gina hokika ATS for no hejimi sem mu kika Awurade bufuo bai abufuo da bai na kwan o de fa sasa o na ko na hu chapter 1 verse 2 na hu na hu chapter 1 verse 2 o se poso crack wa ba na hu chapter 1 verse 2 Awurade awreto da na hu chapter 1 verse 2 was awreto ene adom Nyankopɔn awreto ene adom Nyankopɔn Onyankopɔn ni nkumfo ne reto Onyankopɔn nkumche ni awreto ni Awurade wo ye nkumchefo wasaye de awreto ni na abufo aye no ma adiai abufuo aye no ma me asem bia meka bia me be say scripture na confirm yes na bufuo aye ne ma me say ne bufuo ye otwe na Nebukadnezar nim say sa koto dabi odi kan wo de emphasize din free I haven't yes wasase free abofo aso denfo no so wo hwe o manim sa say Satan wo to no anya ne nan o ni ti Tony na ba entin wa bodam no ni ti no de yes entin ti ba bo eden tell konfo akoma no say hira gu ni tirim ni etun so gu ni tirim no ni ti bo ni se bo ni tirim basa ni nice si form yes wa kai say oye basa wa crazy okay ano si ni buofu enti tam wo hye wo no sore ye no na ni so biri no is why in tasintase na ni so biri no enti Bible say wona na untumi na this what the boy was you wanted
enti Awurade bufu wo soro no oso ni mu no afom no ne ba hweye afi wasaba ni bufu Nebukadnezar otwa ne koto yes one night pe na ni teye na akwa ne adane aboa wo demika straight to wuram wasaba pamfu from a nebufu Herod dey no dey no one so the same thing koto otwa no odo na biri mu mboa masa sura Awurade bufuo the wrath of God no one can stand. Wasa sada na himfu dane. Yes. Minister dane. President dane. Mo say wo dey ha. Mon ka che Ghana politicians say. Ska no mai rom hu wia no. Say ye tu o ma de so a. O mo fa dares any city. O mo horo ho no mo fa mu kwansem no mo no a. No kwasem. O mo no a. Yes. No mo fa mu dane tebusu no mo titini. Ntitini. O mo nwe. O mo nwe ne say apple. Yeah. Abofo kra ntwi ne ra. What I say o mo nwe. Anasa da Yesu baba no for long cruises ene wa brosan ene danes na wi an for bra say Awurade me wa danes ntije na ma me ko heaven na you see baby abegina to say den ahemfo asikafo enyafo enkoa atenten adehye opie dane ebi se okwama na bufuo no Edu sa papa wo yai ani pedwan nanim no obai eka kire se mo ya bonefo nyina mo mra na menchen oh mo mra den na fe die wo ba ne nchen a wo dwane if se na bufuo da no aduru yes ana Romans kan wona wodi one year sentene ne yes ti da de no wa sabra Psalm 53 no Psalm 53 o je tantwie esena ko mu se Yakupon bi ni ho ko wasai no wo ye muyode a wo chiri bia no wo ye papa obia no wo ye papa Onyankopon firi so hwe nipa ma Onyankopon firi hen esoro hey my God ofiri heva esoro ofiri soro a wo hye heva enipa ma e wo hen se obi hu so obi wo ho a wo ye badwemba badwemba ye ka so wa wo boy badwemba asetre say enipa odwen daachi yes what I say odwen daachi minim se metimen menye 50 years 50 years time mate adwuma me ye mintimi nye nti wo ye badwemba nti ye man 10 cities a or try for the 5 cities be sie if you say the big mate no ntimi ni nti de wo boa no na no ebe ye dan bia ma na daachi sa 5 cities no ebe ba be hwe no na de na to aso atwa from 40 years to 70 years no ono ne banyansafo badwemba odwen ansan wo 29 kwasempa ento se wan na wo soro a watefom oye badwemba na wodwen hunu se na namo wo tutu nanim anu wo ko no nim se wieye wo ho obi tini ka masini trase sei omu ba ben omu kwa nu owu pv wo ben yes omu se jali kan se obi anu osuro no we nya safo te se pv wo ben yeah what I say akobi so be sore ekun na odi eluple gina wiem konsa abrase no pejali ekun those days we dey am go kan history wanya na abuba sai jali na mu krasa e born sem akwa no yes owu ye mi wura fini din owu ye ono na sakosie no a member different obia time no so a you can never stand to me ento se wan na wo so ye badwemba nyansafo na wodwen se enabi wo ho what I say yes wodwen se enabi wo ho bibi betimi asi eskafo okọ enyefo okọ enti menwene se enyefo na mewu a meko because over partners no plan ma mo yes enti watoshes ato wa ma mo me say heaven say sika na ekwa aka masoli kofie kama na akura bi wo ho ye nya nwu no ba ye di die bia accounts a billions of money and them ni nya nwu no enti just am so say heaven ye disca na ekwa ga obi be kobi Lady Diana wan to atade mienu da girl no mo go certain history they are princess wo ye wedding president different word and they call wedding no different people they are who ye see and the whole world will be able say wa omu yi na free hospital convoy sika skafo on the scale dey on touch oh and ka yan dey ko biye no obenya mu chefa ben sran ka Awurade say wa come to the lowest point say wa wo ye no kwafo besene ko wa wo mpa kro no o mpa abosom so ko wonya de tantwie wonya mumuyoni besene ko enyiska sem sasa ma ya paka
enti why na wo so da wo so ye patwemba eja to asoma me say obi ohwe nyankopɔ akiri kwan otwe nyankopɔ akiri kwan wo nyina amane wo nyina pro na se nipa o ye patwemba eni nipa o hwehwe hwan awurade akiri kwan yes wo nyina amane wo nyina pro obi na wo ye papa oba kumpuni ho amuyofo ehunu de amumuyofo unyanwi sese wutie mi wutie on sa wano ache a on sa onsa wo so sese wo dwonso kura wu enso asase na ya football na tumri ka koba entu da dwene da sa wo sa be yesei wo dwene da sa wo na betimi ayesei bra ye nyansafo ebre wo homa obia ni wo betumi agina abufu da kese na e ba no enti frine ya samesha Yesu atemu eba wiasea na same kaka ya na me yam seseme me frina ya siasie me ho akosia Yesu obefa ne ma moma yensuro nyankopon efrisa ne ma ye na duro moma yensuro asafu Yehowa o da bufusie bebu wiase nyina ten meteni bi wasoro sa enshirani awufo ewu wasafo awurade dimu na wonyuma na bedi won wadanse wonyuma pana eno a na bedi wonachi enti metiase rich minya nwuye mefri sabre ya ma hwehwe awurade akira kwan ohina wutiemi ampia wutiemi minister wutiemi assembly man wutiemi awurade abufuo da no so obie ne obetumi akina no ye patwemba ye nyansafo na hwehwe ba bia wodo kra beto awurade nhyira amen onye okese o Yesu dim amen